And so Admakmatiame, Diana Banna, Bosiama, Matramagum, Matramagum, and I win him there, down the day now, you to me a year. Epi multimedia, NYANSAPO Jumadi, and I had the small. And also, Mania at your room, you know, Ewo Menchaya. Anyone ever be see a kind Ewo a beck from Copan cry. And to Madame when the actual no, Namako Mountains, Sama, one so, out to an to sunset, Obisi Rodo and Fire and Matua, and Tisano, Medica Ewo Minifaso, na Minia, and I say, open ya what Minifaso, what to name to now than where the Eddie actually, Nafi, that was so. Papa, Memoquaba. But I am not Casadin can say, I'm a wife. Had you Slubia in her, ya can see us in a waba, and tea, not why you said Bema or Coco Ancasa. And you, Bobo Dina Fee, what you are am I? Media, Medisone, Davis, a Amponsah. Me free domestic na movement, go to crew. We go school, St. Mary's International. Mira, young quay. Machu Midindi Alexander Ebebuo. Me free drobo I wobono mantemu. Na mo meti sunyana domase. Me ko school was St. Mary's International School. Anya owura Amponsah. Obesi bibia kire owura Ebebuo na fe e de agro na hyehyɛ so. Kata onite. Unia makatati. Uhu den. Ma hunu hwe. Endaye so daye. Upinche nso ho ana tsekoto bo a. Ya potoi wa mu na etudomu. Yanka ni wachi ase agro yede. Wo so twene me so ma me hwe twene to. Wati we, wo se uchiri mri chiri kusie wa mane ne se wo sie so. Panyine be ku na emu midiem. E chiri kuku ayi ni na ba. Yi nyina Yesu na jisu so ma me hwe wani ase. Wo chititi a nya wa na pempam. Obi nim twumwa ne antwu obi nim twumwa ne samampa hye so. So also wo mabro na be pama tade ahye abo akotra ya hwe bebi owi ni podi afa. Tuo mesu. Akoba woni mhwe kwa no. Se onna mawia na hu se akroma etwam na ne sunsum to ne so a hu se ntamfo na ekro no. Sa akokọ kora na so odi kakra na num nsuo. Akose akoba tan se wa mana ni anye ne ha obedi suja. Akokọ nan ti aba ne nkumba. Aboa ne pe kwa enti na odi ne ho twitwirisi. Kwantia ya musuo. Bebi di hye yira akoda ne bebi akwa. Uye firi ukrom hina ben a wo yira wo dwabo ase. Susu an ho ya subonten de hye. Apese kese o yema dufo che. Enso yi na se bufa bebi a amanfo bu na sofunu. Otu petetu a wo se wa krabo. Koto nwanu ma. Ayam ko gronti na abo akoto anya tiri. Odun sofa konso a efire huru. Obokoto bonko ase nya mehwe woto. Mamenti una ntu se nipa bonefo bi o wo wiase bia no ne ho nkra bia ya duasa. Ototo pakwa a wo hie odifo. De ote ahwedan mu ntobo. Bebi ankuhie ngu ni ntobo nko basa. Afutu nsacha nipa desa nso hwe. Akura ni mbiane na onim sie. Aboa chichede wo ni nseswa nso ode to na yire koma odoso. Obi nto na akokọ bede kwa. Ye hu ban ho a ye nsekete nso. Akokọ bede ni madeche na nso otie firi onyina no. Owe Obra yokun Twema mentwe makora abo. Ewiase nso a yewe. Tikro nko agina. Kwa chia de efe di sika na eye. De ware koto da no kaso bewe kra ye nyina chinye. Bi penti na abo asira oje ne bagu ni ani twinchen. Se obo abrewa na ate adoma nkoma nsem. Asira he ne kese na wanwene ne buo. Emu wo hoi. Epensuo pa so unia. Udua na opo ne mfifi. Sa adwene firi nsuo mbe ka kire o se dan chimani ye baako yangi na chi. More mmomfa nya fada. Na waye bi dan no kaso obe bi yangi na chi ne. Ye nim na wia no ye soka ne ahwe na nim anajo. Nwisie ni ahoden go mframa kurum. Ye kire nkwanta wia na wamfie a obi satani anajo. Kusinya fufuo bedi nsu gwaduro nko no bona. Anado san ade san na do sini ehyeche. No baba tenten ya pa nya otipen no. Na homa me. So no papa tenten ye pa enkyere se otipen no. Yanko. Abusuan dofunu. Woni wu a na abusuan asa. O fefe funu ani ase a nsama. Se funu kura na ase ne ho efe na ni bet na odadakam. Achede wo de boko ebe ko nso nim so nka kwantimfi. Achede pen moja dudu hu a edi nso na frem. Wo de kokomoti kwa yi ase a ede so na ye den. Eja kwan. Kromati na so ye nsan ho mbopo. Madam fu bia opebrofo no ka say a child who know that the father and the mother sleep is in born to abili born to abos. Akwado ma ne mama ne papa na anopa no
bento ampa ne to ano pahemada sa aso na akura ne gu ni maame nan so a epepa na emu me ntwa nkwene se won sa benkum hawa twatwene akura oni madware na odware na furu so akura nim hwee no akura onim se dokona akura nim dokona aben no enye de ne to ahye enso no dokona ko na aburunko da ne gum ni hwee gum ni na ya sem ko na ubi bi na asorobo a ukotokre nka soro da enye wie nyina na bofo te abro penchewe no na pata bubo no wo ummo suma bra na bebi akwahwe de fa ho be biedue mo odue wadi esi na batiri so osansa fa de ode kira mansan ono anka beba na ma obi nso de eba obi nso ayi eba tene tonte wonum sana ofa adwene Kwame Nkrumah kese Peace FM na ka na asem se kusie pe fu pa so wo mane waduru enko ne bomu ya ato peteti papa ya dikan bi enko se okoto se obi aba hwese se asansu osiwi de afse fini so na eba so sebio oberma koku afifi ne to ene oba wabu ni nsa se wonyina wokoya ne so a wonchiri braduane esanse wonyina wabubra wotwabra baada ase obanyansafo ibu ni be nka na sem ankure hu na edide ya mama emu de wo he na yemfa ma wo pacho obanyansafo ibu ni be nka na sem enko akura nya sika osi opanyini hia ni ambobra obanyansafo no dikosu abodumpem amatenti na ti akoko bi ni wi akroje mframa ibu dua ebe na etwie dua dwamanfo ene butokwam ututu na wanima na wokọ akobatan ho eso hwicha jatana na oja ne ma wachi ane hu ne kwasia waye endam bia so na ahoma hu soro aboata fere wo hoyi onim sapa nso akobatan na amana hu sa sa da abebewu na abewu ana nsakwan atua abebewu de nka kokko nhye obetwani da bi nsadwam ni ne kan na asem okoto danyentum okoto se abo bitu nya bi owure ma ka se soye so ka se won soye fin ye si fi se ofini so na eba so se sofo bi anhwe ni wanhwe ne hu yi na okowuto nsadwaase a esie no akonwensafo sie efe na efe nchi na oba de tumi ka so na nufum enya se ebetu ya oba ya kwadwo no dwawi o kasa mikunu fa prae ne fa ha mame oba oni bere ma na yebo ne yi achia guso opan dwawi wi a na nsu asa abrewa chere wadware ya no oye ne hu yi ewiase ewi odoko de odowo onyaminkun wa otiasefo bere kwa sutie yesen aforebo danyentum ahina edi konsuo no ba na aseye to aso akura nsunia to aso ahina edi konsuo no ba na aseye nwie enko papa yemfa ma oto de ne bodwe enye nkyere de yoso yonko yo fru dua pan na epia no ifidie chi abo a ni sunko eja no so a ni sunko onko obi afu ma so nko na oyikuani dade bi twa dade mi etere nya bo fe ne apan mu ahwe tiku nko agina jinti adada no nye so na sebi mpedua santa fo ma me ni nso be ma dua kese ena tie ne nto se sebi o oberima afa o yire pen no so ko hu no ya ne so na hu ne tadua o yem hyew abosoma kweta na ka na asem se bre ye na ntem so ye watiu jame kwan na wo san me ho me na tabna ne ka na asem se ti me na tabna ne ka na asem se nyansa wo hi ni ba kofo tirimu ato peteti odi kan bi sabe no enko etufu na wanti akwa ante ade sebi o hi nsuo ho hi emfa mansan tufu anti sisudie nsuo ho hi emfa mansan danyentum samansan ti gu nsuo mu a efa mo meye yie danyentum enko tufu anti no owomati kopo asam kese bi e ba frankansi so
sekan ne boha nyina yepe Sadia sekan tie sana boha tie ti ochana no bu sama yi nsamampom ayewa ho hyenhyen so bi so a areho nko a saa so na nsamampom twene de nkontommire na yebate de nanso yede dade na ebo ani bo a ekotire mu etire o ha ye hye kotodweche menua me ka ma wate ase se wani gina nsuo na eba kamesie ntu na min se gire fatame umani so ma me na wo bo me hwenim trumpet ade to oni anya wo na wiye kontu hwane ko na chi ayinchi wachi pa anya wo na wo pam nkrodo so yen tena fa ko nje anim guase abua kokosachi oso ma fie aduane nye ne de efise obofo de ne hu pa ayon ko grunti na abua koto wanya ti wato petetu enko obi nton san fa hia ne busuefo ena tumi wo wiase se ba onsa ne wankuram yi a ifrito de ade wono na odie nya de okom de no enko se so bofo bi tutu bonni ana odi menken so ntichidi niti di mami ni binti na twi minu nam hwemesuma mi aye hwemesuma mi ni bi enti na atwe mienu nam enti otena ana da foforo na wabu ni sama yi ati edase edebe ma enko obi nnuma duro ma yarefo wote fa ko a wote wade so ekwan yeyi ekwan na nka odan a wo se ekwan we di etene pa awie ahwefo aha na enenso yede ebe akansie no ebesi na yeko na yakakwaje emma no na fe yahunu enyano mienu de se na afata se yehye no ahenche sanse akansie bia no ewo se enya nkunimdie ewo mu edanya bako ebedi nkunim enti yenche ho no yede akansie no nyina ebeba wiye na bra yesisi ho na fe yede emma obia etumi enya ye no ede eba bedan wo na wahunu de afata no se si no ahenche enede na yesi no ebehene ewo St Mary's School enti ye kona yakwakoje emma no na ede aba be so twan ebeba sisi a awie ede emma anasa kansifo no emba wotumi ede tu dwa no nyina ede apa na abra akansie no nyina ekọ na wiye no na yenua Alexander Ebo ebo no homodin yi pa menkan se obi abo no homodin obo modin ebu ebe no mako adioson miensa na ema no emunum na ye nyantum anase yeti free mu di ekoka adiosia enwotwe sanso na yenua Davis Ajay ono so bo no homodin pa ono so ebu ebe no mako adioson ono nso miensa ewo mu a yanyi antum enti ono nso ekoka adiosia ensia enson a eye 67 enti na jese akansie no ekọ awie no na yenua Alexander Ebo na enedai yesi no ebe ehene na de ewo mu eno no enti mepese yenua Ajay obama omu so na watia ura Alexander Ebo na fe wasi bibi ede akire no aman waya de na oya adwuma pa na nkunidie fata no das unia awie waya mana ye fe ode enidie kwan so kokra abona baso akire se ye oya adwuma pa no ono ena nkunidie fata no enti so da ye ka no bomode na subscribe na share ema wuni aso enya bi to hwe so de ye nue no mu atimi asi akan ye tese yi a efe anika na amukan so esan ewo mu adisuade ewo mu na eboa ema yesua ya mamre anka antete no nanka edu anwumra anka mpanimfo eboa mofra no oto anansesem a na wacheche ase wafamu aba na afi ye de etu anamo onam anansesem so onam awensem so onam Abebuo so ene akwan hodo bebre so etu mofrafo ekyerekyer mofra
na ɛno ɛna saa bere yi yɛgu so sɛ yɛbɔ mmɔden na ɛbɛkɔ so atena ase ɛnti ɛne yɛ ntena bɛ no abere nyinaa no bɔ mmɔden sɛ bere bi a no wɔbɛba na ɔba bɛhwɛ nyansapɔ dwumadie yi ɛda wase